Yɛda mu nyinaa sɛ bere no do nyina mu nya adagye na mohwɛ yɛ ne nso so yɛda foforɔ twɛda mpo Nyankopɔn de amai ɛno nti yɛtena se ayɛ de nananom nsɛm de bɛsom mo ɛnnɛ de yɛde brɛ mu no ɛsɛ yɛade so yi di kan ne yɛ ma mu nya ne nti yɛsɛ yɛbɛsa atena se na ɛfiri ɛbrɛ a asante abɔsɛ mu no ɔpem so sɛ tu abrɛ so ɛbɛpem sɛ bi ɔpem so sɛ tu ɔtɔ so mmienu na abrɛ so no asante ahemfo maako edu nsia ɛno ɔma bɛtena abɛnwa so obia ne dwumadi a sɛ bi ne dwuma obedi de bo asante ebi mo ɛno nti yɛkyekyɛ mu ɛyɛ kuokuo no ɛnan yɛka warrior skins ɛyɛ asante hene a ɔmo ba ɔmo de akon no ɔmo bedi yɛ ɛna afei nso ɔmo tete asante akɔbɛn mu ɛma asante ekurukura yɛbɛpem na me no mmienu ne yɛde yɛ ne ehu asante ahenie ne kɛseɛ ne kran ɛkron no deɛ ɛtɔ so mmienu nso yɛbɛhwɛ asante hene a sɛ bi ɔmo abrɛ so ɔmo de akon de ɔmo ankɔ bi Osante hene bi abakɔsɛ mu ne yɛka osante hene bi bae sɛ bi na wɔyɛ kremoni ɛyɛ ne korɛ ɛne yɛbɛsua ho adeɛ ɛna afei nso osante hene a sɛ bi na abrɛ so no enwumasua da na koma so nam so ma enwumasua sɛ bi ne fapempa no egyina brane wɔ asante memu na afei nso asante ahemfo sɛ bi wɔn bɛdi adeɛ sɛ osante hene a na wɔn muti ɛnyɛ a ɛnam so ma wɔn aheni nso anyɛ fɛ no ɛne yɛbɛhu ne nyinaa ɛno nti asante ahemfo sente anasa sabi asante ahemfo a omo bɛforo abanwa ɛta so asante hene no omo nyina mfia wo mbedi ye omo dwuma so mbedi de bo asante man na asante man kyekere ne asante man kankoro no yebehu ne nyinara kai se medi no eye maami fozia adusua ne yetena se ade yesua ne ya ne doso eno nti da ne da de obey ne so be subscribe no ahye ama foforo so enye bi ahye Yena yehoma yeba ne de adusua no de atom so. Every AD 1694 afia pema hensia eduokunu no mu no. Ebra asante nkyekere ne asante kanko no sebi enam opem so setu na afia nso na damfo. Obiri konfo anoche eso nam so ma asante nkyekere no sebi eba ye ema ekun ahodo no won hya ase omode domade ehase mame fa ho ne foforo bi so ya from breaking okay every afia pem ahensia eduokunu no mu a asante enchechire ne asante nkabomu eba ye nam obiri konfo anoche wone na damfo ne bibia prekope opem so se tu abreso sebi won ebo asante ase a mampon kamawu dwaben ejoso kokofu ena afei eye insuta edumaka sekese ene sebio son sebio nyado woni won akai nam so me nya asante abosem nya asante nkabom ne bredi kan no nanano mo mabedi ade se de edi kan de atomo animu sa asante hene no wo yedu ensia na de edi kan ne eye warrior skins omo sebio mabreso omo kon ye ma asante etre ye ma asante sebi eson sebi enya do wiase afane ni na te asante nka enam omo basa hare so tra wo mo tre ye no ye be hu ne nyina de edi kan no eye sebi opem so setu na breso obedi ade wa afia pem hensia edi okono enum 1695 ebepem eye afia pem hanson edu enkunumu 1719 mu ena sebi eye opem so setu na heni eba no na wieye na opem so setu abreso na abakosem kyerɛ sɛ de asante nkabom ne asante ntreye no na basa hareso na emudu yi pa ɛno nti wabakosem mu no aman bie ni hono ana sɛ kingdom bie ni hono a wɔso de yɛ trentem na basa hareso sɛdeɛ ɛyɛ opem so setu ɛde asante man America wɔde asante man tu yɛ ma asante man tre no ne sɛ so bi ɛmaada ɛno nti ofiri honom no do sa be ye okofo de ma asante na opoku ware katachi na so opoku ware odi kan ono so bedi ade wo afia pem ahanson aduonu emu na sebi wotena so mfie aduasa na hene ba na wiye wo afia pem hanson aduonu mu efiri 1720 mu bepem 1750 na ofiri hono na nana wose kwadwo enso bedi ade wo afia pem hanson eduosia nan mu ekopem afia pem hanson eduoso enso mu
odi ade free 1764 ebepem 1777 mu ena na hene eba na wie yeso Asantehene na wose Kwame Asibebo nso bedi ade wa afi apem ahankun ahanwotwe mu 1800 mu ebepem afi apem ahanwotwe eduonu enan mu efiri 1800 ebepem 1824 ena afi na wose ya wakoto enso bedi ade free 1824 eya afi apem hankono afi apem hanwotwe eduonu enan mu kopem afi apem hanwotwe eduasa enan mu Nana Kofi Kakari abreso Sagranti war no yete no ho nsem pa efiri obedi ade so Asantehene efiri afi apem hanwotwe eduosia nso mu ekopem afi apem hanwotwe eduoson enan mu eye Sagranti war ko na chi no ena sebi na henie eba ewi yeso Asantehene enu nti nananom asante ahemfo mako ensie eno no mabreso omudi akon eje Asanteman esi ho ma Asanteman mo tete Asanteman akwaban mu eno nti ye de opem so se tu na edikan e problem so se tu sebi sikadwa obiri konfa no che e ma nananom mo kire mo kom eye adaduanan na che ye fofie da fiada ena wo ye amane sebi wo ye amane eye sikadwa efiri soro baaye na wo hye se wo sikadwa ba besi una so no wo na sebi obedi Asante eye esenti eman no animu na Kwama hene ene besi ne naso ye opem so setu ne naso ne besi ye enu nti Asanteman tumi ebibia ebehye ne nsa na nanom so edi nse kantam se eni ade so mbeda wo machidi ama sebi eye sikadwa ada wo mbeda wo machama sikadwa no sebi omutumi ekuro mo se eye ahemfo no emfiri wo nsa anase wo muti enyera enu nti omutumi nyina ebehye sikadwa mu a anam so ma Asante kurukura bepem sabre ekun edikan Asante koye no eye doma ekun esanse adesun edikan no mu yesua se eye obiri yeboa no oye Kwama hene sabre na Asante nkabo mu emaye na wone doma ekokun na doma kun ne mu no ena sebi eye nana obiri yeboa woto wa akono enu nti ebra sebi so sebi nyado opem so se tu bedi ade so Asantehene no na abre so no wode Asante enkabo mu baaye ese edikan wo koye kura no eye doma kun esanse sa nam doma so ama sebi ne wo faana ne nua prekope wato nananom mu anase sebi wato wa akono a na so wotena se a enyeyi ene to kun edikan wo koye no eye sebi eye doma kun enam so ama sebi so sebi nyado doma kusi sebi wode ne ti ebe afie kane no ye kaso wode ne ti be afie na ekire se kane no se wokokon na wodi nkunim na se sebi woku pani ana se wo hene a wodi sadom nanimu a se wo ntwa ne ti a enkire nkunimdie entogye se wotwa ne ti ansa na nkunimdie aba na wode edi adanse se eyampa se ekon na wokoye no wodi nkunim eno nti kun na chi no ansa na sebi wo mba be siesie wo ho akọ the war of liberation eye Asante ene denkyira ko a edikan Asante di denkyira so eno nti ewo opem so se tu abreso no ena Elmina Castle eno so ebeka ebeya Asante ejapade esanse na denkyira ena na Elmina Castle ye wo ndia na Asante di denkyira so no denkyene ne mu ade ni na ejapade nyinara eba beya Asante dia eno nti Asante ena afi wo mobedane efiewura edema Elmina Castle na won na sebi so sebi nyadom won ehwe so agye ho sika edifiri abrofo a sebi na won ete ehonom no opim so se tu abreso ena Asante mredio so won so no so eye constitution ebo Asante ho bra no ono obiri komfo etena se eye ho enhyehye no bi na nanom bi nso baaye no omo de bi beka ho na emum na bose pa ne de efi Asantehene ho essence efi eye opim so se tu na abreso esanse wo hu se ade e ma wo mote wo mo ho di free dencha na so mo so de tintes kokko che denchira no eye kwan na dencha fa so edi won so eno to mo ye hyehye mo begu niamam e de egu hyehye mo di aboa wo bibia wa be ka Asante ho de obe free ni pem aba e na afa so de Asante be ko edi won so no en hyehye a mo ye edi gu honum ne nyina ano so e na mo pem so abreso e na e baaye opem so sebi oson sebi nya adopem so se tu sebi wode na henie ba na wi ana sebi wakra koye no na opoku wa rotoso mienu eye katachie na abreso
ɛna wɔde n'abrɛ so na ntam kɛseɛ ɛbaeɛ abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɛbrɛ na sɛbi na sɛbi opokuware na opokuware ɔdi kan na sɛbi na awumawuo ɛha no ɛnam so wɔpɛɛ na sɛ wɔbɔɔyɛ pɛ akyire a sɛbi na ɛnyina no ɛnam so ɛma makum hene ɛde ne nua baa ɛma na awadeɛ no mu ebisa kɔ so ebisa n'akyi no nsɛm baa na sɛ ɛnegyesɛm nam akyire baeɛ ɛnam so ma sɛbi ɛso sɛbi nya do ɔbɛkɔ rekɛkyɛkyɛ enya ne ba wodi kan ɛyɛ nkranza ɛhene anaano yɛwɔ asantehene ɛka ho abakɔsɛm no na abrɛ so no ɛna asante ɛntam kɛseɛ mmiɛnsa no ɛbae ɛnam kwan a ɛyɛ na opokuware fa so ansana sɛbi wonya na bakan ama na gyina n'akyi sɛbi ama na bɔ n'akyi dɔm no ɛne nenam so ma saa ɛma asante ɛntam kɛseɛ no ɛbaeɛ ɛnumu no na abrɛ so ɛna sɛbi ɔkɔɔ ɛyɛ sɛhwekon ɛyɛ ana sɛbi yɛwɔ asantehene tena ase a na brafo pae no a ɛyɛ ana ɛda na pae mu sɛ sɛhwɛbiri nuro ɛkon no brɛ so no ɛyɛ sɛhwi na opokuware ɛne kɔɔ saa kon no tɛkyiman kon no tɛkyifiri kon no so ɛyɛ na opokuware na abrɛ so ɛne ɔkɔɔ saa kon no German kon ɛno nso so ɛyɛ na opokuware na abrɛ so no ɔkɔɔ German kon a sɛbi so sɛbi nya do German edinkra ɛkon no ɛbra na opokuware kɛtɛkyɛ ne ho kani a sɛbi anasɛ ne yera no wɔware na no wɔ sampa obɛyi na sotire sɛ wate sɛbi German edinkra ne sika a wanya no waboaboa no ama de anwene sɛbi ɛyɛ sikadwa ne biama no nti ɛkame ayɛ sɛ German edinkra ɛkyerɛ sɛ wɔne wɔsantehene nyinaa ɛwɔ sikadwa ɛno nti ɛnam so ɛma kɛtɛkyɛ wɔne sɛbi ne babafo pem ɛna wɔn kɔkyehyɛ sɛbi ɛyɛ edinkra agyeman so egu na henie ekun no a ɛnam so ma ɛyɛ ne sikadwa na wɔabɔ sɛ wɔde ɛkyerɛ sɛ sɛbi wɔtumi anaasɛ wɔno nso so wɔkyerɛ sɛ wɔno nso wɔtumi a ne tumi no ɛyɛ asesa wɔ santedeɛ no wɔngyeeɛ na ebi mu ka sɛ sikadwa no ɛna sɛbi ɛwɔ asante dɛ bi asante sikadwa no di kan baeɛ wei deɛ na German hene ɛkyerɛ sɛ ɔno nso wɔ sika nti ɔno nso bɔ sika sɛbi ɔno nso ɛbɔ sikadwa ɛno ɛna sɛbi ɔsantehene ɛyere a no wɔ sampa ɛbɛyi na sotira ɛnam so ma German kon no nso kɔ so ɛno nti yɛwɔ ɔsantehene abrɛ so no ɛna ɛyɛ na opokuware abrɛ so na wɔde anantahene akonnwa ne bae na so ɔne ne bɛyɛ chief battalion officer ɛde ama ɛyɛ sadom no nyinaa na abrɛ so nso no ɛna ɔbɔɔ ɛyɛ na abrɛ so ɛna wɔbɔɔ ankɔbea hene ɛsan sɛ bra na wɔne ne sadom ɛkɔɔ kon no ɛno mu no ɛna kane sese beebi ɛfrɛ hɔ no mo ahafo no ɔmo nso so ɛbɛsi akyire a sɛbi ɔmo bɛyɛ asanteman ɛso dɔm bɛyɛ asanteman dɔm ɔmo fa asante adehyeɛ na opokuware ne nua mmaa ɛna afei nso ne maame ɛna ɔde wɔn kɔɔyɛ ɛno nti ohun sɛ ho bɛhia sɛ asanteman kɔ ɛsa a ɛwɔ sɛ ɔmo nya wɔn bɛhwɛ akyire na ɔmo abɔ akyire a yɛfrɛ ho ankɔbea no ɛno nti na abrɛ so na ebenya nanta ɛna afei nso yɛnya ankɔbea na abrɛ so ɛna ɔkɔɔ sɛhwekon ɛkɔɔ tɛkyiman kon ɛna afei nso so yɛ German kon na opokuware ahene ba na wieɛ no na wɔsɛ kwadwo ɛna wɔbɛto aso sɛ wɔsantehene ɔno nso so na abrɛ so no ɔno nso ɛtere de kɔmenti fido na abrɛ so no ɛna wɔtere mu ɛkɔɔ wasakon no mu no banda kon ne nyinaa yɛ na wɔsɛ kwadwo abrɛ so dagomba kon no na abrɛ so na wɔn ɛkɔɔyɛ ɛno nti ne yɛwɔ asante kɔtɔkɔ anwona kɔtɔkɔ ɛna afei nso yɛ nwa kɔtɔkɔ no nti yɛka nwa kɔtɔkɔ no ano hu sɛ ɛyɛ dagomba asɛm ɛna yɛka no na abrɛ so no wɔde nsesaeɛ bebree ɛbaeɛ ɛna afei nso so no sɛdeɛ yɛdi kan kaa sɛ anaasɛ adesua mu no yɛhu sɛ asante tena ase sɛsen yɛhu sɛ ɛkwan adankyerɛfa so di wɔn so na nyɛ saa kwan no mɛfa so adi aman ahodoɔ so ɛno nti na abrɛ so ɛna wɔde nhyehyɛeɛ baeɛ sɛ asante di wo so a deɛ asante bɛyɛ ne sɛ wɔbɛyi governor ɛfiri asante amana ba bɛhwɛ kuro no so nanso so adehyia wɔn edi adeɛ wɔn yɛ adehyefoɔ akonnwa no yɛ wɔn deɛ anaasɛ kuro no yɛ wɔn deɛ no wɔn mu nipa ɛna asante bɛyi wɔn na wɔn de akonnwa no ayɛ dɛn ahyɛ wɔn nsa ama wɔn de asom sikadwa ɛno nti ɛbaa saa no ɛwɔm sɛ asante aba okurom aba bɛbɔ wo adi usu nkonim deɛ nanso akonnwa no wanyɛ afiri wɔn nsam wɔsaa de akonnwa no maa wo wɔsaa kyerɛ kwan bɛfa so a wobɛdi ahene
wodi ahene ma ne yɛ akɔnɔ ma ne yɛ fɛ na wode asom sikadwa ɛno nti saa abrɛ no ne hyehyɛ a nana wɔ sɛ kwadwo de baayɛ no ɛboayɛ ɛma sɛbi ɛsa hodoɔ asante kɔyɛ asante di aman ahodoɔ so nkonim no ɔmo so yi wɔn akoma ɛde som asante ɛbɛpem saa abrɛ nana wɔ sɛ kwadwo ɛnso so ɛkɔ akura na so wɔkra kɔyɛ no nana wɔ sɛ Kwame Asibebo nso ɛna ɔnso bɛdi adeɛ sɛ wɔ santehene ɔno nso so ɛtrɛ akwaba mu yie paa yɛnkan ne ehu sɛ na ɔpem so se tu abrɛ so no na Elimina Castle nko a ɛna na ɛyɛ asante agyapadeɛ na nso so nana wɔ sɛ Kwame Asibebo nso na abrɛ so no ɔbɛko trɛ paa ɔbɛko trɛ yɛgye mfante hɔ nom nyinaa ɛde bɛka asante ho a na abrɛ so no asante ɛne aborɔfo na sɛbi wɔn di dwabɔ mu ɛyɛ bibia ɛbɔ mu na sɛ na abrɛ so asante ɛne aborɔfo no ɛbɛyɛ adamfo paa na abrɛ so nso ɛna ɛyɛ bonsu ban museum no wɔn si yɛde hyɛ ɛwɔ asante di mu military museum a ɛnani ne ɛwɔ hɔ no nana wɔ sɛ Kwame Asibebo nso na abrɛ so ɛna wɔn si yɛ nana wɔ sɛ Kwame Asibebo nso kra kɔyɛ no nana wɔ sɛ yɛ wakoto ɛna sɛbi wɔn nso bɛfra bɛnwa so asantehene ɔno nso so ne brɛ so ɛna ɛko asante ne sɛbi broni ɛkɔ ko a wɔn mu edi nkukuo ne bere di kan no ɛyɛ nana yɛ wɔ sɛ akoto na brɛ so ɛno na ɛka ho bie na brɛ so nso ɛna ɛno saa etwodie na ɛka ho bie ɛma asante agyapadeɛ a na ɛwɔ sɛbi ɛyɛ mpoano ne nyinaa no so efiri asante nsa ɔno n'akyi no ɛna nana Kofi Kakari ɛnso so ebedi adeɛ sɛ wɔ santehene nana Kofi Kakari abrɛ so no creepy wall a asante kɔyɛ a yɛka creepy wall na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛte ase yie no Reverend Ramsey a no ɔno ne yɛ baasere sɔfo a wɔne sɛbi n'asɛmpakafoɔ no de wɔn asɛmpatrɛ no bɛduru Kumase a no wɔn ka asɛmpatrɛ no nana Kofi Kakari ɛmɛ yɛkyi wɔ ɛsan sɛ saa abrɛ no na nsɛm a na aborɔfo no de ba no wɔn de ba a kame ayɛ sɛ asɛ wɔn ka nyamesɛm na nso so na wɔn nkwato ho dwadie no ɛna wɔn hyɛ Kumase a wɔn ɛredi nti ɛnam so ɛma wɔn kyi wɔn de wɔn to efiase ɛwɔ Kumase mu na abrɛ soɔ no ɛna wɔde coastal campaign no nso ɛbaayɛ wɔsoma asraafoɔ ɛma wɔn ɛkɔ coastal areas no ɛna sɛbi wɔn nso so ɛkɔdi wɔn dwuma wɔ hɔ nom a no wato ne din yɛ coastal campaign efiri afe apem ha nwɔtwe aduoson mmiɛnsa mu 1873 mu Sagranti War ɛbrɛ a Sir Garnet Wolseley ɔno nso so ne sadɔm ɛboa wɔn ho a wɔn kɔfa a sɛbi Inglesifoɔ asraafoɔ kɔfa Indiafoɔ ɛkɔfa Nigerians Hausafoɔ de wɔn bɛka ho deɛ nam so ma Hausa Zongo ɛba asanteman mu no Sagranti War no ɛna ɛde wɔn baayɛ ɛnu mu no mfantefoɔ yi wɔn nso nipa boaeɛ akyemfoɔ yi bi boaeɛ ɛna afei so denkyerɛfoɔ nso yi bi boaeɛ akwamufoɔ ma wɔn fa wɔn hɔ na nso akwamufoɔ ani bi amfa ama aborɔfoɔ no ma wɔn ne asante ama mesi ani ɛfa ne bi fa akyem ɛfa yɛ fa pra so ɛbaba bɛhyia asante sadom ne bi ɛwɔ sɛbi ɔson sɛbi enyado ɛwɔ Bɛkwae Amoafo Subatan so meka Subatan ya na mekyerɛ ɔda so ɛhɔ ɛna ntɔkwa no Sagranti War no ntɔkwa no hyɛseɛ ɛna fa ne bi nso so ɛfa akwamu ɛte si asuminya wurawura mu a ɛbɛsi sɛbi asante sadom no ɛkyi ɛwɔ Kumase ɛyɛ asante ahenkuro a ɛnam so ɛma sɛbi wɔn ɛhye ahemfie ɛsɛsɛ nneɛma ɛfɛ agyapadeɛ a wɔn ɛpɛ na agyapadeɛ a na wɔn hia paa no a na nkɔmɔ pɛ sɛ wɔn nsa bɛka yɛ sikadwa no saa abrɛ nso so na sɛbi asante sunsun mu no na nananom de hɔ akɔsie baabi a sɛbi ɔson sɛbi enya adɔ wɔn de akɔsie a ɛbɔ asante ho ɛban na abɔ asante ho ɛbra ɛno nti Sagranti War mu no ɛna sɛbi asante broni ɛsɛ di asante so nkunim ebie mu na obi bɛka sɛ ade nti na asante ɛkɔ ɔko ahodoɔ mu asante ade ne ho deɛ na nka nsanka obetumi atena ne ho ne nase na nka sɛ bi wadi na henie mu na so da bi ohun sɛ sa asante ankɔ so antre wɔ makwaba mu a ebia na de nkyira so asa asɔde bio mu ɛno nti asante ɛkonko pii ɛyɛ intertribal wars no asante ɛkonye asante ko ahodoɔ wɔ konye ne mu no wa sɛ bi kane no wɔyɛ ne bɔne no asante ba no wa bɛko te sɛ de asante ne dɔma ɛkɔ akon na wɔsan no ho sɛ bi wɔn so ku wɔn hene no
na kyesa asante kane no kun ni mu de na sa woni ne kun na odi ne sunku ni ma kyena obeboa ne sadoma no na wasan no won aba kopem se bi obedi wo sunku ni de to so bi hu no nso omu be yi denkyiraman no e de afiri ho kra ama denkyira ba be ka se bi asante ho e na afen so de di kan no se de medikan de to mani mu no mfantefo e ya asante ade bi ase bi asante ani anyo ho kra eno nti 1806 no asante ene mfante kun no na asante ekun e de asan no ho e na afen so se de be ya asante betre ma asante ahine na ye kese e ma wi ase afanya nyina so ehu asante ne bobre ne ne kese eno nti e na se bi ejoso hene e ma ne ho kwan e ma ye twitwa no to ne na mpeteye esanso biri konfo no kyehye ho nkom se bebia anoma ba be so bi kwa no eye wiemu no ma ba be so bi awakogya nam nato no asante ebetre e de aduru ho eno nti edi adanse se nana Kofi Kakari abreso no okon pa na abreso no wokokon eye se bi beni wo no anasa meka asante ene Dahome wo ne namso e ma asante sadom no be ahansia se bi wo moto e wakono no na ye ne nso so ya na eda se bi Benin state na anasa Dahome state ene Asante state na ne efre Ghana hanom prempre no ne efre hanom kane no ne efre hanom Gold Coast ena na se bi Dahome state nso ne efre honom no eye Slave Coast into be hun so ya na eda Slave Coast ena afen so eye Gold Coast entemu e be peda na de ho adesua no nso e de abremu eko a Asante eko Dahome ene sentia wo mo call sa kon no ena ho amoso ena mfantefo so pa ene ma Asante eko sa kon a won eko ye no opim so say to so mienu abreso ebra Yero Asante hene ehye ne mfie aduonu num afidida no ode to dwasa afiwe mu Yero Asante hene ebetwu dwura no wakan ye no na kame ayesa se eyade fofora Asante ba beye esanse ne enim sa Asante efa won hye eya akwaside na ewukude da bi no odwura eka ho esanse opim so say to abreso no enhyehye ne afahya hodo mu de gu akwemu Asante ebe ma Asante tumi ne Asante kyekere na ye kese no na odwura afahye no eka ho odwura afahye no na ye fa bia afi bia ena se bia Asante ehye safa no opim so say to abreso ena wode baaye na enam sesikadwa ebesi kwaman hene ena so ne ntino ehu kohia ya na se na esese won eye Kumasi sesei won eye no ahinkuru ede ema Asanteman na Asanteman nyina ahinkuru ene Kumasi eno ti ye ka Kumasi ne Asante ene Kumasi Asanteman ene Jerusalem so ene Israel eno ti se wi Asante firi mu a Asante ene Israel sebi eye funukuru mu ade eno ti na mopem so se tu abreso ena sebi so sebi nyado ebenya ahinkuru na abreso so ena mredo so won so no so won titimuye na edi kan sua se nananom mo ebe ye bi kan ho na opem so ade na woyeye no ene ye hu no odwura fahye no enye ne de opem so ena sebi wone nadamfo obrikonfo ede ebae international Asante hini sebi opem so wakwa ba ne mpire no so a na ese ne fata sa Asante etwodwura ama hu se ye ka wodwura eye Asante ede nana wose ye wakoto abreso ena sebi omukọ eye dudu wawa na no dudu wawo no na intertribal war enya semketo ye haka man ni nyinara ena omone abrofo ekoto hye eye Asante so ewo dudu wa forest mu eno nti ya na ye won sem ye kan say you don't know what happened at dudu wa forest eno eneni ne dudu wa forest honoma wote sebi nipa ho pampan ewo honoma ako ahodo a Asante ahemfo no ekon ye de gye Asante mansi ho ni nyina no ye de ho adusua ne bebre mu mako wo de abayan so be subscribe no ahye ama afofo so enya bi ahye de etoso biemu no so se de be ya Asante enso so benya akonya womo ne edwadie bia wo mbedi no esansa Asante womo fapem no mo afuru ma yedwetwa ye ni nyina no eye dwadie wo mbetimi ni abrofo no edidwa abra omo mfa afantefo anaso omo mfa wo bia nso eso intertribal wars no so bae Asante ene Asante ne akaman no dodo na akoye agi won nyina be hye won yemu ema sabi won nyina ba besom eye Asante na Asante kire ntumi ere ne bobre de enti a Asante kokon ahodo a
wɔn ɛkɔɔyɛ no ɛno nti nananom a wɔabɛdi adeɛ sɛ wɔsantahene maako du nsia no emu nsia deɛ na wɔn yɛ akofo a wɔn kɔɔyɛ ɛde kyekyere asanteman ɛma asanteman ɛtrɛyɛ yɛde deɛ ɛtɔ soɔ no nso ɛba bɛso mo ɔsantahene bɛn abere so ɛna wɔn deɛ wɔn ankɔko asomdwie nko a na deɛ na wɔn yɛɛyɛ ɛde boa sɛbi asante na ɔsantahene bɛn abere so ɛna sɛbi owia no ho ɛkɔ nkramosu mu ɛnam so ɛma yɛtu no yɛbɛhu ne nyinaa medin ɛde ma mefozi otwe dɛ mpo nyankopɔn yɛ adoma yɛbɛhyia makra